The mamna kase boy fi ha ebetwa no ho se konfo a chazana koma bada bone no 3.3 afei tachiman ane ya 106.1 awokọ sunyane nso so a eno aya 98.9 ana nkranza 90.7 doma 101.3 ana fei de koda no so ye wom eno ya Sompa FM aya more mfisa Facebook and asa YouTube no so yadom live aya Sompa 106.5 wokọ ansam ni nyina no benya bi no wahwe na fei wasanso atie yei ana sam ayade ba no ne yade makoti no bini Ekita wudi so asua ye wo magana mu asenom no de krata babonten semben ena watre ediegumu Omai no passport won sansam apanyemfo da ne kire na bibia ya befo no asua ya ahwema from afadwumade so won ma baba kan sembi ediafa ho Otumfo se to babi onyam kese enura da kusase ne mamprosifo hyiamudie ya wotre finfin no abeto dwasa watwe asensem nsem e wo hase na sanso na donkuma ye wo ma gana ma hye dwafie so ahyase a wonom ebo amane bi na amane ne mo hye yare mo nchimu ebeba besum MPP amanyoko no thank you to na abusua ene de akoda ne sekan twetwe ene sekan wo edie be na ekoso anhyiamudie be ekoso se ye kasai Ghana Gold Board ya wonom ahyase ye nhyiamudie se ne be ya small scale mining companies akoto no wom bedi dwa efa no gold ehon sensemu na etuo bi so akasa wasante mantem masoafo ya wono so butu ho wasenhwehwemu mapa enkoso ewia kire nso a yebekwaso den abrochimemu na wonso yakwakwhwe etuo no bia kasa ankoda miensa wonom ati nananom abusia sam no dodo na ene ka yenum ho ya yede eba bedan mu ka ye ho e wo Facebook live Sompa 106.5 FM Accra afa Sompa FM live for YouTube woko www.sompaonline.com so a ya krukran sam na kogwa beda makosane moe na kenkan bi etie bi efefru asonfo no eye benu awie Midday Oheneyere Yeboa Asiama bronya abrewati aminiminu aba Akosua Kodie na nana keje second limited wono eso yasene bi 21st clinic nie where sciatica expert last time limited see and control say what the use toothpaste and a brush and so a cry mu setwe Haxa mixture and the capsules in you awa a 2 Electroland Ghana Limited nie wo buy home appliances say nya bia no say nya bi ebusu say cha ya chese okotachi mana one ma bia one ma tena ye bi e wo honom one nyimako awodo a one madoma so yasene a asomfo banu ye baba kenkan ensem media ma wo afa ye gebre na ensem no ye nchechim Akosua yesha ensem no ase na ene chabi ana ma Ghana so ya hwenkrofo mama wonsam so de krata piedwa ya na wono mo kirem sesa ne na ekwo bi kurampo ase ya mfra no tilapia kirasa nneoma asesa ensakra ya bawiem ewiem hwem kura no a wiase amansa nyina hwesa ne ba ya ewiase nyina ba ya kurukuruwa no bia betumi awuramu bie enam so nchine na se nwakwa hia se wo mo so dane one month free passport a dane da nyina ya ye ne kita okuntan wo kwa na se ne no wo mo sa nneoma nyina no wo mba betwam na won ma yensakra ya ade afa ho wato ne din chip embedded passport na South media sonku ya mpanyefo ya se wo mo de ba na aboa ama ya passport won sansam atumi agina ne na so yade a ebeso ma Ghana buye pa na another dua krata tenten Efraso ye hwenkrofo mama wonsam so apiedwa na krota no wonsam kakra no wobonchemu yi wo mo kirem se wo hwemu a enei nipa ba se empemaduasa 30,000 ana one modern krata ba begu won mu a ne nyina ne old system enka de no se ne na passport ekwan ya na ye fa so na yenya bie ewo ma Ghana mu no mfa so ye no nipa ba se empem no aduasa ena ne won betumi aka se one application won mo a won mo hwe edi ho adwuma na enokora mpo no hwemu a emu ba se empem so ane ya hankono 7,900 ana won mo de no wo mo nsadan wie ne papa na wakaso mo nsadan wie ya na se ebi mo hono a wo mo nyamfa won mo nsa enkonkosisi so ma ye hu se wo mo nsa na fa anasa mfa
yɛntwa wɔn mo picture emu so krampo wɔn ma wɔn appointment date ni ade no enso ma asafo no nyina enkoyi a wɔn de ne da so twetwere ba ho enam so ama mpanyimfo ebo amane sɛ wobia no so ntwa o person sɛ wo hwemu a sa chip embedded passport no a wɔn de aba no a na wɔn mo hwɛ ne mo kwan sɛ nyame yadom a ɛbɛhyɛ ase ne manum yɛ na atumi aboa Ghanafoɔ afa na kwanto ho nsensɛm obi bia do pɛ so tu kwan sɛ wokɔ Switzerland na sɛ bia Germany Holland ɛne US ne ade no wɔso obi abatumi atu no kwan ama no yeye na mmom wɔn mo yɛ na de a ɛbɛtumi aboa Ghana ɛbɛma no yɛma nyinaa yɛ kurukuru wase wiase na yɛ ho bɛtumi atɔyɛ ɛno krampo titiriw ɛna ama ne wɔn mo tu sana mo no na wɔn ma san so ahyɛnka de ato so yɛ wɔkyerɛ sɛ nei wɔn mo ka de akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa titiriw no obi bia da wɔ passport wɔn sensɛm da so twetwere ba ho na wontumi wie yɛ sɛ nyame yɛ adom a wɔn bɛ bia atum enti wokɔ wo new portal no so a wobɛtumi ahwɛ na wayɛ ho adwuma ɛno yɛ mfa.gov ɛyɛ gov.gh ɛno no kɔ a wobɛtumi ahwɛ na afei application watoa so ama bibi atumi akɔyie ebiem sɛnea wɔn mo yɛ nhyehyɛ nde fa yɛ ne baabi a ɛwɔ sɛ wokɔ na afei wodo nsa kɔ si machine so ami atwa wo picture ne ade no wɔn mo kyerɛ sɛ ne kyɛ bi koraa ɛho nhyehyɛ ne nyinaa na bɛtumi aba yɛ sika a wɔtua ɛno yɛ nkane de no nya de a wobasan so atua bia mu ade aka ho wɔn mo so wɔn mo yɛ ne sɛ sɛ ne bɛ boa Ghanafoɔ nyinaa na afɔ bia ho so bɛtumi anha no na wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn de nafuo no bɛ sɛ aduokono so 90 days ɛna bɛwa sɛ wɔn bɛtumi de saa dwuma di nyinaa na atumi aboa ama Ghanafoɔ wɔn mo a wɔn ma yɛ passport ne bi dada nanso wɔn de ma yɛ ɛne wɔn mo nso so a wɔn ayɛ na afɛ wɔn nyamfo mu nsa enkosi si machines so nyinaa no wɔn nyinaa nsa bɛtumi aka wɔn deɛ na wɔn mo kyerɛ mo sɛ na bi mo deɛ hyɛ 28th epui na afei 29th ɛyɛ enra ɛna afei na ne nansa wɔn sɛ saafo no nyinaa nso so wɔn bɛtumi akɔ passport application centers ahodoɔ no na makɔ akɔtoa so ɛde afiri wɔ sanse wɔn mo yɛ no 24 hour sanse economy no mampanyi yɛ Rajon Dramani Mahama na dawro manti wɔn ma biebie mo sɛ ne bɛ na Ghanafoɔ bibia da ho bɛtumi atɔ no nam so nti no wɔn hyehyɛ no wɔn ma bie mo paa sa no pa wie no mmerɛ da hyiom wɔn bɛhyɛ ase ayɛ adwuma na ne ma nyina da atumi akɔ so wɔ yɛ passport emu nsensem mo Afeyinremo ewo communication ministry ya ningo prampram mashebedwani onmonyamfo Samuel Nate George otuano no panyi de krata babonten atrese nansen wohwe niema ya ekoso na ha dwen temamufo esu da ne da ene esobo na wonom ebo mpanyifo ahodo ya omohwe nkitahode so ni nyina ne se ni titru MTN fo customers no obetie ne assistant ni o London adan ya obi asende me niema na wudi na waso ntine send me teku anasa sempoa na me fan send wa anasa me famra obi wa kra po ho abehu sa ya frɛ no na wo ba ne kosko asemesi anasa obenten no na wanya accident anasa yade bia be manche ne putupuru mu nte no yede ne kwa ya asabia me ne nurse ni nti send sika sesi anhweda ansa na ya operation nya sade a ene ama nkoye oba no befiri mbo hu owofo na ni hu hancho sika wo ne ekura no okobo besia na wode kosa ne ama wese ne nyina no eye kwan bi enipa bonfo bi efa befo kwan so edibo nipa kro no enam sayo so amasua na babonten sa wadwuna kwa akosi so esansa wo hwe customers ni titru ya wono me MTN wo mu chip no so na bese empim no enum echire ahenson 5700 customers ena wonom ede kwadubo aba efasa ne ma wese ho enam sayo so mo kire sa so ye no edi dwuma so ahwese sa wo ha wese nyina da won betimi eto ase de free customers ne so eno nti no wonom ene National Communication Authority for Afe Data Protection Commission womo eba beto kese no masiedwa edita kirema so ato esintemo no maka no aboso sebe ya kwampa obefa so aye hwehwemu mapa ehu baabi ya saade we kura no ne mpompon so na kwa kodro ene nipa bonfo ya wonom so ta ekire nyina no watimi eyi wonom ho entoma wose ye nyina no ye kwan ya wo fa so no ode hwehwe mapa to akwam sebe ya Ghanafoɔ yenkita hodie ho nsɛm no ebetimi asɔre agina abranwei ene ensɛm kakra ya communication ministry nene wakru kyerɛ gu nkrata so a wasoma bi ade abrɛ Sompa kaseefo ayenso yada ne ekire ade amamo abusɔre to nsɛm no so na nyame yɛ dom a mebosum da to so enum na sadwoa da di animu yi ana yɛwɔ animu sɛ dom kuma yɛ wɔ ma Ghana no hyɛ bedwafie ana fei amanyɔko ba sɛnan a wɔn ka ho wɔn magaka wɔn mo abɔmu ɛhwɛ sɛ wɔn ba yɛ ɔyɛ kyerɛ ɛwɔ ma Ghana emu na asa wɔyɛ kyerɛ yɛ wɔn ba ba yɛ nyinaa no
deɛ do kan ayɛ chief justice ya wɔm so sɛ aban no pɛ so wɔfa ka na kyekye kwa so na neɛ wɔka ne nsa gu na kyidi aduane famuo ɛkɔkɔ wura na numu ɛnam so nti wɔn mo kyerɛ sɛ dabi wɔn Ghana yɛ de kɛmma menka bi na yi adwuma ɛsɛ kwaba no sɛ aban bi ba bɛtena akonya so non de kɛmma menka bi no wɔn fa nya adwuma bɛbɔ no bɔngala atato atwere baabi no de wɔn ankasa ne mmara aba bɛdu ɔman Ghana so asɛbio ɛnya asrafoɔ na di ɔman n'anim na so nti nya de a wɔn dɔm kuma ne amanyɔkuo bɛsɛ nan a wɔn maka ho no wɔn bɛtena se ayɛ nhwɛhan ama saa deɛ no akɔso afei wɔkyerɛ mu sɛ baako ɛbɔ kotodwe mu paa ya wɔn dɔm kuma na tena se afei wɔn ani sasa mansama ya wɔsama ne tamfu nsuo ma hwɛ mu afiti ahyɛseɛ ɛkɔpem na wieyɛ ayɛ sɛ wɔn ahunu sɛ wɔn Ghana kabima menka bi no a yɛda yɛ adwuma no mampanyina wɔde Ghana anim wo yɛ Roger Dramani Mahama wɔn de ɔboa pa wɔde nada asɛm ne adafɛdɛfɛ sɛm bia pɛsɛ korɔkorɔ de dɔn wɔde fa soa na agya wakɔ tɛtɛm asaba bɛtena akonya so biam ne mpransa so no mo hwɛ ɛhene ne ha ɛna na nya Ghana ebia na ɔma afoforo bi so ɛna abɛfa saa akwati kwan na bɛtena na sɛ paa sɛ yɛte Ghana yɛne mienu yɛhwene santa mo de ɛnya de saa kwanya no wɔn bɛtumi ama ne saa ɛnam so nti wɔn mo keka wɔn ho na nyame yɛ adom wa mɛbo so de to so enum adwo de di anim wei wɔn ma yɛ kyerɛ paa de tia Ghana aban no na wɔn ma kyerɛ aban no sɛ wɔn ani da wɔ paa sɛ bio aboɔwɔ nam so nti no sɛ mampanyina hyɛseɛ sɛ wɔhyehyɛ biribi ɛte saa ɛne na wɔnyina yie sanse wɔn so de wɔn de ba no ani soso na ɛbra dɔm kuma ne bo amaneɛ na afei wɔn mokra ta tententen a ɛna da dua wɔn de apie dwa ɛkyerɛ sɛ wɔn hunu sɛ aban no pɛ sɛ ɔsa akɔtɛtɛm yɛ ne mprensa soɔ no ɛna wɔn bɛkyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn gyina wɔde ma Ghana man wɔn gyina wɔde ma yɛ kɛbi ma menka bi sɛne yɛ nananom mogya wɔn mo hwie gu hɔ ɛde ma tetenkyiri ma na yɛ so yɛ ba bɛto bie no na sɛ wɔn akɔkɔ nya sɛ yɛ nananom krampo anya saa na ne wɔn hwan sɛ wo so bɛtumi asesa Ghana yɛ ma mmra yɛ de yɛ adwuma nam so nti no wɔn mo kama Ghana fo nyina yɛ so ate sɛ ne dɔm kuma no wɔn matinie ɛne huhu bi a ɛkɔ so no wɔn de wɔn so sɛ ebetumi ayɛ no korɛ anasa aban no betumi afa kana gyekye kwan so na wɔyɛ saa nam so nti no Ghana fo nyina nkamom na nyame yɛ adom adwo de di anum yi wɔn nyɛ yɛ kyerɛ ɛmfantia Ghana aban afei yɛnkɔ yɛ chi kakra na sɛneɛ soɔfoɔ yɛ wɔn hwe nkita hodie so yɛ Rasam Nate George wɔn na so yɛ de krata ba yɛ esan sɛ enipa dodoɔ na ɛna wɔn ho aka adwa mu ɛfa ɛyɛ bambɔ ho nsɛm yɛ NCP nsita ɛwɔ yɛn nkita hodie wɔnom a wɔnom de ma yɛn nti yɛne yɛnua bɛma yadeɛ nyinaa yɛwura Richard Kumado wɔyɛ cyber security expert wɔahyɛ akwadale wom yɛne ne mmɔ nkɔmmɔ na yɛntwetwe adekyerɛ ho nsɛm kakra ɛmfɛnkyerɛ yɛ ho yɛwura wadaroma wote yɛn ka yɛde waseɛ mu akɔaba ɛba Sompa so midase medafo na pom te sɛn mpacho me ho yɛ yɛnkɔ sɛ deɛ communication ministry no wɔn se wɔn ate sɛ ne titru MTN customers no ebi na ma bɛɛfo kwan so ɛbɔ wɔnom krono pa na aba bedru anim nte no wahyɛ ase etu ho anamɔ sɛ wɔbɛyɛ hwehwɛmu na watimi aasi saa deɛ wɔasi ya no wayɛ nimdifoɔ ɛwɔ abɛɛfo kwan so kwan yɛ de bɔ krono ne hwehwɛmu ne ma bɛɛmu ne bibia mu no sɛn na wosigye wɔnom nsɛm yi ɛfa for the first time say yanya minister bi a opese or hold the telcos no more accountable. And say a very good thing. Me can say me tie no ka say ni mamikra process na bono 24,000 Ghana cedis. And say idea bi am say wa fa no personal. Na say one fan personal for a very long time. I'm up for bebre a complaining say telcos no particularly MTN. The levels of vulnerabilities now were very much. And I personally, I have been of the view that you created a platform. I would say this particular platform, people can use it to transact money business as a telco. Now, anytime there's a fraud using the same platform, then you say you don't know anything about it. And it is not your platform. And it is not your service. But you have also not done anything about it in terms of compliance. And so if there's a minister that can do three things. One, let's investigate all the fraud cases reported in relation to a particular telco, in this case, MTN. Then number two, hold all the telcos accountable for financial services now, Omakofa license instead of running communication.
Then number 3, making sure that their processes and procedures are in compliance with what goes on when it comes to fraud prevention. Are there way a very, very good thing. And if that is what some judge wanted to do or he's doing and he plans to do, then it's a commendable one. A whole lot of people who are linked to MTN mobile money. Yara Kumado Miami Sawo Eba Sansem Wesemwa Washi Womu dear Bell Futu na bet media mass and say anamo to no person what to know. One for enka ho sebaya ebetimi ewie peye. Recently, or make a public statement is or say investigating all the fraud cases involving all the telcos, which was a very good one and a laudable one. Second one, all can me the pass mobile money SIM registration. There's no convergence criteria. Now, in plain language, your person training say they have not linked the data to the telcos, and invariably there was no SIM registration. I'm up for Fasikanedi. I'm creating convenience for Mafo in the sun. A Bimukrafu or why a block or Muslim and businesses has been lost, and many of these things. Third one, our person, this accountability series. The only thing I'm say he has to be fair. He has to put pressure on Attorney General to ensure that the speed of prosecution runs very fast, and let's hold people accountable. If individuals have seen that you are holding politicians accountable, the telcos accountable, process, they will be afraid and they will run to their shells. Other than that, the tendency of people going behind the scenes will be very high. Yeja okwamu wakono MPP na no said ye wusika ye. MTN customers no dodo na ya na eta complaining. Ebu wa be hu se me SIM card ya yira sika guso. Menkwa SIM card no na sika na eguso no eni so. Menso mi pin na me fama wo bia mu nso no. According to minister Otrasa one mobile behwe na wo mo ne data protection law no se na sika no ato kese omo be frefre customers ya sa wo ho akwakodim wo sa kwan no so no na wonu ma ye hwehwemu na ma na kosi e de be pa potinti na wo fi MTN ku a e na ya sa de na MPP na free oba. No, about data protection, I teach data protection and the risks involved. Data protection goes beyond several things. One of the cardinal things I lead it to fraud. Say, the data ma electoral commission, no more the data na mo bia ya mo permission. The data ma telcos, no more the amount third parties o man can trade. The data ma bank, no more the amount third parties o man can trade. And see all data processing agencies and other institutions, all data holding agencies and other institutions, they have the same level of accountability as the same as the telcos. But to the extent telcos, instead of providing telecom communication services, almost the financial services account, and it is that particular service creating many vulnerabilities, and then amount of people are taking advantage of the people. And say you hold them accountable. If I have a bank account and my bank account has been declared dormant, we can declare some bank accounts dormant. If there's a money in need, Bank of Ghana, the rule about said, send me the bank account and all the money in need to Bank of Ghana. If I've resurfaced and activated my money and my bank account, my bank cannot say the money in need sent to Bank of Ghana has been vanished or have gotten lost. No, that is fraud. And that is criminality. And see, if it is true, process is going on with any of the telcos, investigations to bring it out. And every person that has been affected, they need to pay back their money and pay them compensation. Mr. Richard Kumado, thank you so much for your time this afternoon. We appreciate you a lot. I will see you, Richard Kumado, cyber security expert. And I know a bonko my affair quay. Now, Yenuabawa, Bedu, one so and farmer Bobby Emre, a free asante mantamunkraya Yansaka, and a sawatika recruit and a broma so 240 to a bibio Yamikase. And rather what's not say any man prosini kusasa for penny for. Eto kese se beye nhyemude kese ya wo hwebokon sensemwa
wɔn mienu wɔn kɔɔfoɔ ɛna kyɛ sɛ ɛte yira wɔn ho paa no wɔbɛtumi ahwɛ aka asɛm no ama kɔn mu yɛn nso wɔtɔ dwa ama asomdwe bua adehyɛ timi anum ano ɛwɔ bɔkɔ ne mpɔtam na nkra yɛ yɛn nsa kasisia ɛne sɛ otumfo sɛ etu abebi ne na wɔsɛ wɔtimi sa tena so biem nanso wasa etu asetena no ɛde akɔ nyankopɔn yɛ adom a ɛda dwoada ɛde yɛbɛn ɛna asanka wiem ba wa wɔte yɛn ka ma han Lejuso, Miniaba. Miniaba man and Pomti saying, Oba the Adam, Nehoyapa. And Roda, wo boy near tier for man near, a war two phone in share mudia ya one impany inform you know a man plus Nikusas or that one ring, a share mudia course to be a yet and now man above front is shamudiano, what two at the aqua shed juada, a dear bay and a babette by the home and war. Miniaba, send you what the car Canada no. Ena ano pay ni ebo anan eko menchef kesi san se enra ena yenu anu mo boko eye kusasifo ni mampusifo omo bo anan bi pie mu ewo menchef kesi mu a asantema wura na se tutuna ase se obehwe no wasiesie ntokwa esi wo mu ntem no ne sa yesinti enra mampusifo ne di kan baaye a wonu omo edi nkomo simakuma bi na ene omo besen eko omo hotel anche bia na kusasifo nso bae na kusasifo no abro mbeduru no omodoso ye pa nipa edoma na ekom ho no omodoso nanso ni nyina mu no ebo be yese no 9 pa mu no na se omo ne asantema wura awie nkomotwetwe anesa nti ene enra no omo sere kwan eko omo hotel nti ye de na ne enim se nke na no pe no ombeba na omaba beto nkomo no so esa se ne ye tie ye ne se na nke ne no asantema wura be hia omumienu nanso kin Solomon ya mekese a nyansa aye ntimu manti anopa ebra ye koduru won ye nyan ntie se wati afanu mienu de awie nti wa mo bre se omonko na wotwe ofra ye besi mu no na omasan aba ni nyina ne se obomodin se obesiesi asem no ne kwan so na madika akadada se asem no asantema wura de wadika adia na afi de wo to aso no wawie ne preko nanso ni nyina mu na homache no yenu mu fu boko bae no omasan amaka edo omasan akọ boko a omohwe ni mu se na otwe ebesi won besan aba na meka se enna na sene bambo hu semesi ayi ne pampe tano enya agorokora nanso enna ne yekoye na nam se enne no na omonsan ma manhyiam ho nti no wo hwe mfonyina me de bae na eho eda asomdwi a eye bambo hu sem bibia eda sene wo se da nanso we de enye heavy security no madipo akọ ho nemum menhia se ne ete dada no saa na etie nti se ubisa me a eye nuanum kusasi ni mampusifo mba nyame adom asantema wura watie afanu mienu nyina asem awie wahye omo se omonko na otwe ebesi mu no omo san emra na onto asem no nti se ubisa ide a na ese nuanum kusasi ni mampusifo ezem no sei na akwakosie ba wan pa cho me na sidie fonsi akropon de dom ye ne adadwoda ye besan ehye biemu asemi ho wai Miniaba. Ebusia yankasi enua be ma ye ni di dwuma e wo Sompa FM hoton krefra santemante ma yen ba wo bedu na ma ne bo ene etie ye yakasa hyemude bi akoso e won kramantamu where Ghana God Board one mo na hia ya wo hwa sane ye na chose a large scale mining companies basa enkono bi ho no mo a won betumi ne won mo de kasasie na fe gold ho sansam ane ho dwadie ne won mo tumi ade bie na wo hwa ne mu se gold ahodo ya obetumi anya na won mo atoto ade ho dwa no ayo ha mu nchemu aduonu 20% na anu aka ho bi na Ghana God Board won mo asase ya wo ye nhyiamude sane ye na adwumako ahodo bese enkono won betumi ne won mo nyina akasa na enkitahudie ene nhyiamude atumi akoso na ayenwumako ahodo bese enkono a empanyifo ne won mo hia no aye Golden Team Mining Company Limited enwachi no asa wo hwemo pa Gardner a Mining Limited won so aka ho bi Goldstone Akrokare Limited ana afen so krampo no Extra Gold Mining Limited Prestia Sankofa Gold Limited ane ede kaka ho na won mo hwa sane ye baye na enhyiamude we ase no won betumi anyina adwene bekọ pipo
na won masi won madwene pi ahwe se anyambia no won madwene ko benkro mu na afa no gold ho totontoto ye to we ni age we na fe oman no ankasa no ye fuma gudi a yetuo ye no ye ska akọ no ye betumi akura mu die ne ade bibipa na asom oman Ghana Yeboa no san ankasa ne mu sansam asitie na yo kasa ya mane bone ya woto ye nkra efri nkramantemu maame afieduka e wo hono mu a wo hwe na won na ni ko twewisi ya no ho santemu ade akire awasa anyambia no enhyiamudie ne bekosai sansa oman na ba ne ye gold ho sansam de a yenim sa Ghana gold board wo mo anasi wo mo na so ya wo mo hwe atoto nneoma sane be no oman ye ho ebetumi atoye ye guso da ya ye bom pempesa ye sabeka maame afieduka ewa wo no so na fei sane nhyiamudie no ekono wo betu ye nkra ede afi honom afei na womo akwa deda ase sebeye niema nyina so ebekọ yedi ama amanyoko no ewo 2028 abato ni mu na ne nyina mu no na akwa wiese akwa dan ma abo akwa dan de chese entokwa ne ade ama enu ampowodo ani kire mu ewo bantima Pentecost asafo ho na wo kire se Canada compre kwa Japan wono akasa na chitafo ni bi ya ebifri kwa menkroma suapo ni mu bai ne mu baako ene ebema bi tu sika ma wono mu a wobi ejina kire se fasika ne bla wo hwim sika no kitatuo ena chese abrantia no ne na pepele ho sa ne kɔwi akire no na yawo abrantia ne sika yo si aboni tuo enam sa yo so ma yewra Canada compre kwa Japan wakasa de ensem atudwa yenkɔ ne nkɔ tie bimra Yenyantie say omobe thank you to our Ashanti region. That's Bantima Pentecost Church. Yes, I know ye call no kwase kwa kwashanti ye koduro kwa no nyamba eti ye twen no ba no na ye bodge no so inside no wontwi bi si we inside as na they were not allowing us as na omo pam those are some guys be pam ye say omo mayen wura me those anti ye twa so na ye move back to gallery one na ye kwatena tanti ye back gallery one na some macho man be oba one ma tuition wa we you ni say tema one of our guys no na senior man atu no we no ase na okata no ono no tutwa enti from there no ye bo morai bibia wi enti ye pie na ye ne Kennedy pie na me guys baako obi man iska obi iska ne man no na Toyota Haze BC ono ma ai goro guys no mujina sa side ono so mujina sa side ono na omo snatch iska ne free boy ni se your course okwakwadi no mu yitu o kire no na be enti mu ono na ye boys ne ka se omo ntwi because e omu sika na dia mom ti oso omo je die ye omo de ndi mpo so omo jiska no kwa na ka omo fa bi no mo fa de aka ne mo te ba na mbete na me no mo kasa te me no mo kasa mo so okay o mati ba ska o mo de ba ye 200 cedis 100 cedis mi na me ka say nipa bebrebe we de 200 cedis de enso mo nti de muni maska no more than 500 cedis nti mo fa half na mo fa half mai so na nti mo na ba ko twi tu na o chance say o ma one shot or 8 times that's what I heard 8 times by nya sample of bullet no 3 penny nya ye de ko police station e ko ye case na mo ma letter form say Family Hospital or 220 we no almost be one of our guys inti aye dwane no kampo na ono kwa be ka tire me say I want a second Sompa FM wonu mu a wani ko twewisi wode hwe de na ekoso na jesi Ken akompre kwa Japan no akasa ni chitafo baako ya woje adesua ewo kwame nkromasuapon ni mu no na enurada obi ewo ne sekan de wode nani huye no ne nsem ene etie ye na enamasemi ho amaye Ken de akompre kwa Japan wakasa de afa ho kire se wonhwe ema ne nkofo ho bambo no entoto ape enye nsrepe enye pataku enam sa yoso nte no enya nto enya ntwea enye thank you talk akra ya ose wo ka won ho aboma konti ena na chitafo ye be ye wonum niema ensemfra abekunkume binte no sa thank you to no wajai watene ho de afrim Dr. Mahmoud Baumia wane ne nkofo nkwanko menam kwaso ne friends say yawo student no ba ko sikan na omo rushing to Central Hospital I'm so we then and say omo shi jamani me amenyon ko ba and o ma omo 1,000 cities 1,000 cities man at least right security no be buy no omo him sikan free students itself
and only omoye argument the students so fa sikama nti nipa no this kan ma wo nkra kan say no students no and am the ma wo nti omoyi mu 200 na students so omo do also change that 200 no the amawo omoye hehe na Oma warning shot. First, we children also won't feel home. She said they are so intolerant. The so-called security, at least Raj and Mumbai. Ukraine, they are quite around. But security, I know them. TSC for more, a church I only didn't come, and it is only Kumasi and at least Raj. Echo fast, our boys we are good party. I knew him from America. Oba, a very big man who has security. Yeah, going on come in the group must say or come in now boys only a very smart said they took the car number. Yeah, going in Toyota Haze in the group must in one security for now mean you want beginning of the scene prior as a normal preventing students not to sing for me and so resisting. I was not there. I'm going to education and like you we have the bullet. Boys me a smart home fairly. Alex, you know, they call police. The accompany kon Japan, ela ye ko ekotie no we say eye kwan a wo fa so e ma wo hu senia na chitafo bi yetimi awo wonom sekan no na ye roba obi ade na Akosua fe no to asoma ye ni na ye ro Canada accompany ko Japan bra wo church nsem ni mu Sani assembly say na thank you to afedi akwa wie mo jahwe guo no na woto aso kire mu sahwe ane na ona kora anko biem se wo bekọ na chitafo ya wo won mo se kan basabasa be wie kire na nhwa ba akokora ba nam so chi na no wonse do de ane na wotwe ne ho firi mu a emfa so wu ni nti a me withdraw no say me anu na edimechi a wo share vision and the students in Pony na ne e be do some branches to me feel say we have to stay away and let Dr. Baumia continue his talk. Visa Yeboa, but we will also regroup ourselves in appropriate time. Maybe also to be a boa party. Maybe I was busy. Visa Nipa, we know to make them protective. Also, we don't any upset by who I will say one candidate in the dinner. It is a baby crown, a show t-shirt, and Emfa and Kabum, Timeno, for the sake of party and for the sake of unity. And I'm withdrawn. Marche, Apanama, I want to say, we are taking politics too low because branch here when I'm afraid your students. Just 1,000 cities are branching the mass students. I just want to pull out now Dr. Baumia in your and NHL. I need to protect the I was supporting. And yes, sir, they'll do West. May I want justice for the gentleman. And yes, sir, a bar signal to Ubia within the cheat say a central one. I'm going to follow the matter and make sure the guy is arrested. Sompa FM. I was on your turn and carry a Rabia Chamwasan Central Marshebajani, Yara Canadi, Acompreco, a Japan. A fair was Santiman Temnimo, Manso for your Nutrian Monia for Doctor Amuakohine. One also did somewhat to draw a fast somewhere could see your Bantima Pentecost. And what thank you to a MPP Amanukondi Shess one home. Watch us a brante choir, one second year Naya Casano. What that one for not your buyer Sabia, Dr. Fojan or something. A pray no qua a dear Siwano. A yare hosem na or who ye Amanukodia Munina, my Ben Cromo. Now, what's me a Casamo Quaqua das in the baby no way and a Equacosia and Treye. Na wachransi adija wane adia so asem no aba besi e wonu ankasa na bobua no enu ti wonya ne trasa kwa enhwemu mapaye a wahye asante mantem no prosi bedwako ya omo wase wo mo hwe se be ya enhwemu mapaye si asia no fekofeko wode be hye so na de emran be bo ne ho biada wonhwe se obetimi ene na di se de se ne fata wa bla wo twe na se edna kɔwiem e wo court enu achi wotonkra de akoma brantia ya yakase no ne ho aka ya oda ayasabia ne se o manekafra na nani wode ho wo hwe se bibia betimi akoye e wone mpomden ho nsem no asasole agina ne naso akotoa na desua eso na ne kurakura mu na wo bewie ne kasa no ene asedapa ne abasobode ena wode ekoma kane asen central amra hyebedwani woni wonyafo Kennedy akompre ko Japan se wo hwe ne bambo ho nsem so wone manfo ntem no ahwese se be ya kro ye bedi him e wa amanyoko ni mu nteno watwe ne ho e de free thank you to ne mu wei
ene ensem kakra ya Ashanti Regional Minister yera Dr. Frank Amoakohene watabri ni koto ni Facebook wa ye dane ebiechi ede amamwe ayo promptober kasiabo ana waso no wani gusu ya wo hwe na wo setie yei na na kwadwo jese capital method na ya kan for dia ma o ekoba sempro mo be ma bano no wo se hwe se fa na dansie pa o na hyase akopem na wie ye abusua wo sa ne ho a ba bia bekọ bia wo mo de anya papa anhwe ye be wie kire wo ronsa be guti wo se na do na wo pe ana roofing sheet aya cement ana bebe bia da wo pe no fa na dansie ho de na na kwadwo nku a jesse campaign method won ne wo bie na de ya papa nti Ghana for ya hwe ne hworo ya se ato ne so na ya hwore sansa ne nyoma de eye papa pa wono nku a na wo ma Ghana mu a dana de nyina mekia meso kwoto nyoma firi wo se ya dansie ho nyoma wo de begu hye mu de akogyaw wo mpewe na apade yi wo se sidan wo kina meseme dan ade kia meseme dan eya hyase ya hyase ntem wo no beto kese na fei wo sika no kora ho nso a obere kwampa obetumi dia faso na so dan yi wotumi asibi na wadamu ko branches a wo draw ye atwa ma Ghana ho hia akra na se kumase bibia ne afrei 0204 355 040 0204 355 040 Lester Campbell method nie I use toothpaste and a brush I use toothpaste and a brush I papa say now when was say ditwam waba yon chance was in the camp for yes dear I was your de na dia samson say one no wabema wosen watwa yopo efirin kekawa bia mem sare yankan na wo sere a na don sakata kata wano wo fare kura bosa wo sere a pampan bi bedi a kire no wano de no nti aba ba yiri nyina de afiri ho amen ne wotumi sere badwam ayaya toothpaste and the brush kono ko pa bi sansan koda yusu empanyu so yusu na wo monim de no wo nyansam wo no won mayo no sare ba ya wo bia betumi yusu bie wo mo koda de ho wo mpanyimfo de ya dantamo ene wo mere wane nkokora pacha no wo bia de ho no mti wukura no sa wo pesa wo de no twiri gra te se de wo twi bo den wane nyina no wo mu obi ayaya toothpaste and the brush wo se kwa branch a wo do ya wo ma Ghana na sam ya tan a toothbrush and toothpaste won sabaka bi baby on your fry na mo hya no so se Accra one ma ho manini 0501 61 9588 0501 61 9588 anasa 0501 3903 38 anu yakumasa de 0501 3903 38 ofra wambaje oso kama na 21st clinic ni okọ the sciatica expert and I would dakura a sciatica. What sorry a sciatica? What quite juma sciatica? As answer 21st by ye, ya sciatica in our baby to us into woman kwa and a done then ya salute to womo. Yes, at 21st dear. One more sciatica expert ankasa. Woman a shall see enough frosian to be a washing be a watching pa. Woman as I say ye. Kwa one more branches I would draw say a cra. Woman at try her run about in the din shady moon. Tama, Kasua Kumasa Sunyane. Tachima and Kranza Takwana Feta Kwade, what was sent in our chumwa diaba namro munwa. A mosha sewa mocha chona jo baby anyano. I was on a bro for a sciatica and an American sano. What one more branches I would do. I chat to say my Ghana one more show brokum go son or boise. I want you na yasheta 0540 311 311 0540 311 311. Tachima way. Monye so ye esan say electoral land ba ane Bruno East Mantamoni ababe pie eya tachiman na ya ba ya ne ba no say home appliances and electronics in yadiaba yesi wo pe TV blender anasa kettle washing machine rice cooker microwave ana ne nyina electoral land ba ye ene sa jala ni o nyina no ye nya bi se twi sansa ye papa na sanso chanso wo mama 5-year warranty ni ade e ma wo de ton won ti sakwaba no so de kokora ampo na temachi obi ba ho abetumi de akwasa akosesa no wo mpewe na apade yi e electoral land Ghana limited wo mo nko anche na abenya bie wo se Bruno East Tachiman e wo no de bia ba pie ntabusua Tachiman fuei enya fe na ba fa ka so ba kumase anasa nkran wo kwa Tachiman ho no mo no ana won sabeka bi backside opposite wo no mo no ano e ho ana wo mo bibia ne afrai na mom hya nso se kumase ka se Tech Junction ho and Accra. Adanta barrier one munyina wo mo odan so man 0245 94
9495 0245 949495 all satan funie haxa mixture and capsules eba ye osa ye to ase de free ho was a Food and Drugs Authority one maja tum se twetwe eye pa wo ba pemfo na sa koda wanya mfinsha ne dumie no wonka ho wo kwa akra madina koforu akoma so tema Asiama no kaso atakwa won sabaka bi 0240 238310 0240 238310 yanyana waso na yana ho ye ba kan kwanhia mu nsemu ye beborem 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni faso wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic still wo mo ye sciatica expert munde dinam se manya foreign call hello papa wo doba do bi ani o se me feel London eko US o na no kra wo kurukura fa me bo mamania na papa mo ho te sen awurade aduma ha boko na kujejesi eko bo sempene mo de wo ton adanse ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kra sere kane no a na wo duru US won so manfo bo ndin sa na papa US ha kura de na kujejesi company limited age ba bia wo mo Holland Germany France Italy London Canada eba adanse ho niam dia obia se na kujejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo kaso a ho na wo bia koto adanse ho niam na no kura papa no kura pa a police station in Chanhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensamua ene obi en foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na kodwodasi eye bemaba e wo dansi mu oton cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about dance wo te se bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wudu kuka mu a wo de kodwa free Akra we Akosua depo eni pokrasi de no kra to nchen a wosa wo bi Akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wosa bie depo kese nso e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wo bie depo kese nso e wo da de ntam edweso Akra road Femeswa opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujejesi Company Limited. Kuabas in Primo. Mido. Edrano pa wutimi to boise. Echichiwusio. Do. Na so ni se Midday. Midday yas toothpaste and then the brush and the chimisima minyahumka. Sentina Yebokoi. Na Midday me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me amase say menumunsua nyunu anasa de ehia. Me semfimfem me biem. Na wo hwese me se ayefita asesrecha homa. Na ete brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush. And me di hwimese. Enti na wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne de. Ebo wo se ho ban. Demu ne nyina. Ema wo numu ye sham. Oh yes. Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. So wo pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas Toothpaste mo ahodo and then the brush abedwaso abeboy.
Na ede na aya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry, also yare ya titi me ben fie pi nanso ne yam nyono da. Se me chiro no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa. Menyi ni se what ulcer tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kutia ulcer no bia ma no anom. Anka ne ho ato no dadaada. Ulcer dro de eno ne Haxa capsules any Haxa mixture. Ankom ni nchiremu. Ulcer ye kura eto yefunu ene ensunu mu. Etumi a wo yefunu ekeka wa. Wogire ho a enyi. Ulcer etumi e ma wo ye cheko ebre a wadidi awie. So how eye ulcer de a compare Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto. Pedudu etu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 02038228555 Apinfo abatanya woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture Ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi yi atom Chimano foi Electroland abeja near the munamuni amapani nyina nso abo we die Thursday ya 10th April 2025 Raya showroom foforo na wo Kumasi Techiman kwane so ye di Roma sorry dino anase backside ne di animhwe Property with Samsung TCL Media Nasco TV AC fridge gas cooker washing machine deep freezer home theater microwave blender kettle rice cooker any amapapa kan ho nyina na woni mbribi edi kan for baako 50 ebenya 15% discount any achedie iti brabeta de kan ho na nsenya Sompa TV Emma Akituapa Amakatua Paris Adam was some brown and much ye. Yakon yasan swaba be mo yatua and some no eso. Nana some we are taught to tell whom second quenchia would wash us ya ACC woma ganamupa. And ye never crackra more maya di star sunny. And quenchias be mad musho a woma ganamuna and yagro. Na bako crampo and rebabo mo a yadishan for. Wamaria Suku na afe graduation wamokwa kwaye bie ewo University of Education Winneba campus ewi echire nipa besa duasia miensa ka de wonmokwa wura nsuo mu a nyame nko a anka nipa duasia miensa no nyinada wonmoche nananom awo ansia duo na eno aka ho bi ama panyipa ya wono kasa de National Road Safety Authority Madam Pearl Adusu Satekla wono ewo hot bite dwumadie so a obaba kwasua agwabo agechena na dwamu no one the bon come fa one watch us no kwasam pa na said nei kan kwanhia sa ne yesi bi kwaso o ma Ghana mu no wo mokrodun ba bi no motena su bribe dwendwene ho a na ya je one mansem na wase ade ba kwa one ma wunu ne said nei me pantama kwa bo no masa ba fa bie mu no wase no kan obi ne den kwanhia na nam wo wase adro fo pi no ho no mu a wo masisi wo maso afra wo mu ani enye de passenger fo be ka no mu tienti wo mo de one ma dwene wo so ayesika womba benya na fe ebo no nsia so ekenya kwakwa ye selsi ade ama won madwumawura wosesa no ma no na ya na didi mema ne binu kirim eya hyenkafo no afenso so ebi nso krampo ho no mu a overtake na wodo amfanfa so bia mre wo behu curve so na kwabrane wo ya fa ho wo mo chere sa no ma nketenkete no a aya na drum bia ya hyenkafo ne mfom so no eno ka ho bi enanam so menne enkwahia dodo no a aya bu so na sagana ya anya hweyie na ya ntena se nsusu bibia anhwe afi we nkwahia ebesisie no ebedo so asena fia etwa mudie no asam de asesum ya roho ye to me because ya share asenso die nyina yedetese ekwanto jojo kuntebuo na ni nyina ri akosoro yefa ne se kaas dodo a enya akwansia dodo a ya report nkofo dodo e prepare ene won a ka abobo won wo kwanto anase wonam kwa ho akabo ni nyina afide ya ntia sempante ehu akosoro na de anya hu no so se nipa bebrebe hu ana wo be pra wo akwansia mu a na enam nyema mienu ka so ene ni meka center wo ehyen ni mu ana
mienu a ebo mpuni mu a kwehia ne sie afa so mpuni mpu akwehia so manipa ewu pa na ye friend say nti kesi anu ye hu say akomika tente ene wrongful overtaking na overtaking esa say enye hu say dan akwan ni nyina bebre na ye single lane it is a wo pentem apo bi ho na wo ye say wo yi afa ho because say a single lane no di wo enu so eba wo direction wo be hu awuni wuti a na woni no akopo mpuni mpu enti no emika tente say adolfo ewo akwan so na overtaking no so because cars na dog no mu car so nti no obu omu enim papa calculation nya papa nti oyi fa ho anafofo ni nesia anu nti no wuo mu adolfo no anu achiru no obaba chrosa anai kroyo ya kasai National Road Safety Authority one mu gwan bo so se ne baya wo mu ne wo mu ka bie wom enyina ba hia se ne baya na nkyerɛkyerɛ so nko betumi akoso na hyenka fonso one matumi anya mu chefafim ye jumadie no sa wonne ata stakeholders an kambo mu jumadie no enko anye duma eti anye transport owners and as transport operators pe ene ye ni omu ekambom ye ni all other related road safety agencies are omu duty e wo kwan so they say engineers they say police they say NGOs even media wan kasampo wuni media ye ni omu na kambom edi duma e wo kwan so eti ye ni omu ye Ashishani to Basha, Aquasiana Casancasano, commercial drivers, Aquatiano, Aquaform, commercial drivers, Aquasiana, Aquaform, a private drivers in the washroom. Now, so Aquarius say, oh, bar because commercial drivers, no, almost funny Padubu Nintino, Nani Padubu na a woo of commercial drivers because commercial drivers they are one day time to make picture or I have their friend outrage, but private drivers, I knew omu data, until say I'm quite sorry. Them and answer the bia you me share enti ye hu say weekends no omo akwesi na area wo soro but ba ko commercial driver benya no na ne padudu na ewu enti collaboration there ye collaborate pa but say ade wo mu ni say e say ye tie nipa ko se kwanso kota na kwanso jojoju medie ye threat ye health and security threat wo ye memu it is policy makers ye tenase na obi wuri 13 14 na ye reporting kwa na ya nhwe amfo can't policy making interventions any projects more we be hunu na for ewu e be ba obave take yare bia e wo ye man Ghana mu if say policy makers kwa ni pa ko ho na guidelines na ye de ba no ye man enforcement mu ye gen ye man say technology police be gina o man no ne ka na man nyina say ye the kind of the past I was aware customer for the National Road Safety Authority Madam Pearl adusu satikla anu ye tirin kano ye ko ankrofo krokroso na Sweden mine mu ne ya wakopie ya tesa posifo akwakwakire ababa wa bi ye wonum su se watutuo ama jase nipa miensa enkodanko a wonum achi nananom ewo ensiaduo na wo kirem se wo hwemu ana atutututuo yi ekoso ewo wonum salon bia eno ewo sa Sweden ho na eno aka wo bi ama mpanyifo kirem se Saya yakura mpo na ababa wana yasa akoda no wotumenya asa kwanya na okogina ho akwotututuo saa nti no aka wo bi ama won ma kire no ya wo mo ahwe se hwehwemu mapa betumi akoso na afezo so saa nneoma no waduruma bi abatanom won mo gya wo mo masa akora nkitatuo agodie mu abo no wato bewie che na nipa pi no ahwere won mo nkwa no atuo betumi atwa ewo ho no nam so nti no Sweden aban no asase a wo ye hwehwemu ade afa won ya akoda no so maame ene ne papa nso won mo hwe kwan pa wo betumi ade won mafaso Ebusianse nom ne yede nsem ne nyina esie na poso bia wote ye no enese eyade agita hodi esu ye no wonom de beto dwa so mo ba behwese be ye nipa bonfo bia wo fa be for kwan so ebo enipa krono no wo betimi eto asie Sanso na National Road Safety Authority mpanyofo ebo amane saka kwanhia na ya do so ne ya hwe ya fe wedie ebebroso Asante no tumfo se to ba bia nyam kese ya de ono so Nishiamu de kusasa ne mampro cook for entamono watu ede akwa dwada. Lester complain method aso ya sene wada ya toothpaste and the brush na ekita yemu na anya ono nko na naka je se complain method nie ekwo ba semprem wasa danse won yoma na ncha na abanya de free to the first clinic where sciatica expert Electroland Ghana Limited one also the electronics and home appliances and so atayechi aya maremfi
sa haxa mixture wono so na haxa capsules nso na ye osa tamfo a wode ataye chiye pa wan nwako awodo ya na bi ka ho na won mo so ya sene 21st clinic the sciatica expert ekra ye mu ma ya de wi apam choba kase boyi e baba so me kase boy na dam adafo po radio fa bi wo Paris France abochimemu ayiko awokumase 93.1 Sompa kumase no ehwa afei takwa 101.1 takrade adehye won mo tie bi ewo 103.3 Tachiman ayo 106.1 Sunyana 98.9 Kranza 90.7 Woko Domanso a ayo Sompa 101.3 ana fe di koda no so ne yata so Facebook na fe YouTube no yada mo nyina mo sedam wasensem we kuruche ye kogo aba fonten afedi no so www.sompaonline.com mo amokosha yo kenkan yo so yada mo ase asomfo banu eno ro prince ataboaten na dawroma wada suma ye mai batena sekenkan ye Akosua aje wakwade aboaten enimdi mene Oheneyere mame Akosua Yeboa Asiama bronya yada mo nyina mo ase sore so ama mo bro wa sem dwumedie no etimi eti so